Na mentia tutuo. Ebusia me mama kwaba edo ba Liberty FM so me patch first time ya make sure say obe me aye subscriber tem so na ensema wo de wa ekoso eye monten ye man mu ne ya ma ho do so nsem no ye fa na ye beka wansem wanya mu no kre no na wonim say eye Dormaahene ene eye otumfo eno ada ena otumfo ede nsem bi beto abonten che say opese ahemfu bi wo ha ekuro bi so ahemfu bi wo ha wo say ohwe na ode omudi bre no anase opege omokosoro e mom be Asantehene anase obe Dormaahene e wo kuro no so sanse omadwuma pa omudie na we na nsem no obobobo yi bi na nsem ni kopiepie no ena Dormaahene kote nsem ni bi na chese anye Dormaahene de na ensamo a eye otumfo ekan ni yentie nsamo a otumfo ekan wo ha media Yo enchira ya media ni obia menye ya media obia ni wo betumi akaso wo no enchira na menye na hepa na wo kopagya no me na media Fiapre yanso wi adumase a sorry wi adumase a wi adumase ne ba ani Fiapre ani wo mo odi ekoduru ho bi ne ko cheche atonie echi Fiapre sunwan krasa wi adumase a so we adumase a wo munya hina no ode ne ba Fiapre abrem na o we adumase bia o de ne ba Fiapre what na abrem abi hunu de nti amenya me ye bibia ma ne kwan so na me ye o se Asantehene so bibia kwa amamre kwan so na de sunwan ya amakom aja amakom so ni masunwan sunwan amakom so mu a hola aja amakom ni wonim sa ti afi enchira mepagya no Fiapre mepagya no Fiapre mepagya no atonie mepagya no menye mepagya no me won kro no bisa me bepagya nyina o se kro no ho bepagya nyina santi na ne dia no dia tu ma ko pe mepagya pro afonso so mepagya finibi zo an finibi wo mo a mepagya wo mo afimo sabe ni la Asantehene o ko le tibi bien tibi yo na maye nti sele nyina mo se le so ye wia na yakwakutie ensamo a anase reply a ye Dormaahene enso de beto abonten ena Fiapre Galamsey won sensem eno nkoda echi no Kofi Adoma wonwani eye Dormaahene enso de ensem beto abonten so chese ono onyi tutufo na akoba no se obi akotutu na akoka Kofi Adoma ma beka se ebia ono ne koto le tu obi aboni di moma ne dinda na ono onyi tutufo yentie ensamo a eye ono so okae nkoka bia be menende ba na anu ada unte say yewura na owo kumase no oka baako na eha da bia ya media wo bono a na ba bia ya media na anu ada joda na ya fie da joda ya be kwa setena oka asem koro na wa hu se bono nyina wono da no na se bi ka bibi na enye nokra na wanka bi dia na ntini ya oheni ntime nka bi sasabi asema na ya dempe na nka bi sabi ondi bunu anim no obi ka bibi fa be ho na enye nokra yewura meyi anombo a yewura otinatna yem asana kan bium na eduru ba bia ya na gidi se ana kasa na opese ya nkasa keke yewura nya nkyira hene nete yi obo nkyira na nya ya nnesom na ya nnesom na bi lo be pagya ne dia na saniti ne shasi ya no nka lo be ko na aba sana nka be sampo no so anamboa na mom ni tin shasi ya de adenti na ode oba oka Fiapre anka Fiapre fo be danjira fo me de nka hene bi wo ba bi okwahwehwe bibia adwobadu antoso mienu ongamo na mom kwa wo ko no esese ejina bibi so Fiapre fo ya danjira fo banenamu ne benya ba bituna domase na nya bi na de asase ne mabe ya so yentimi ensi Fiapre ngene say ya pagya no abra domase so ya number 1 or number 2 me da nenim say da bia number 1 for ne beka babati ase banti ase ya beda ne ya pagya Fiapre na ndra agima mbadu antoso mienu de ade a mi suro kura ne seba bibi aka bibi na enya nokre ola afi wei ansa na babedi bebe twagira obede obepagya be
me de otumfo Asantehene se me Ajmambadu antoso mienu Dormaahene bono president ma otimi yesa nipa we manhene abra menha na sese befa danwa wa mesori makonwa na bonofo bede ma mo na sori so tumi ne awo memensam ana nanu de amam nyame president nti ubeda no watena ba bi akasa me yesa de abra mengo eno de yewura ote asantefo akonwa so ani de kwanso yesro won't me yes na sabio wo kura no a otisa akonwa no so no wo ya abeni wo ya manhene nananom ade o ma aka na Ghana da na masana sim mpacho baka ahemfo abewo Ghana wo sisa baka Paramount chief baka se bibia Paramount a asia kire se ono nachi bibibia ni obio ma Canada da Ghana ha se me president a ole na ni odene na ho odene on se samra no na nkoya ba ensa na the Paramount na ba nka so betima tra so na wotwekra nka Ghana ha ye nyina sampa cho se wan hu se ye mu bi ye Kofi kase mu ha akonya kura ya tena so no nhwehwemu kire se bagi yeska ansana akonya e wo fie ono kura ya tena so yakwa sika bagi ye no na no hene bi ametena social media no so ko bagi ne hu sika nyina yete na edu ba bi apanyine due mante na na da atodwa abonofo mesre ho wo hai wo kita wani monyam o wo kita wani monyam ahemfu ya sese mutie ba benni ha obia wona ni monyam kase afi we bia tem kasada nso yewrai kana oyede oka oduru ba bia niema Ghanafo na nka bahia se abane ba ko no wo onka anka no na de all of a sudden enya ano a odi oka na ya na ntewa me na no ba education ball and review yentuma yentwam otom yentwam because e jama yensase no osaya nsu osai be the mercury cyanide na niema ebe say ne dia yewura hin na ebegina na on sa me kan bi bakasa nana na say ohu aba asem aba kan yo abonofo mesre ho yehia no Umi yehwa saade ne yei da bia abonofo be ya bibi ani monyam beba ho no ne ba de bibi abede ababata ho bi bakasa nana aba ne wo kan yakọ mekobo no agasmu last year wanti sabade bibi babeka ho ana ho ya free baby yes sebe masika kura ahemfu ine bia mabia bepe beka ye ma de no nso yakọ ye ade yakeka ye nsa ye nya sika kakra eno nko a nananum ya mubi yankwa America yakwa America ye ba besi ya de ye aba sisei beka ne se kidney ye besi hospital e wo sunyane ha na ya hwese ya re na ha kankan nya bono angoa afofo ka ho ya timi ayede ya pe ho ne ma de aba bebo amanfo ho bra ya besi hospital nanano dwumadie no oyeye papa nipa odi kan broni a okasa ye olode mfidie eni nro $5 million no bede ode beba bede obebraye bi ma ye $10,000 bi ni ba ma ye say eye kama wan hu say ye wie ye na donko ata wan te wasem na chese de bia ye be ya bibi no ba ye de na ba de bibi e propaganda na no Kofi na no wan meboam amama anya Kofi ho bae on sa ho ba ko ye wan hu bibi aba e propaganda ne ba yo ne ba kan nyina nya nokre enu time says senka bi nya sa mre ne ba wan na mom Ghana ha bibi yesi yewura Galamsey wo kanti ne meka
ye wo hene kase bi osora o muana no oya galamsey ni bi oya galamsey ni bi nanam sabachi nti aya na manfo no hone Ghana ha ni di ne bade ba nkrofo betie ne ba yo na ba kanfo no adwombedu otoso mienu na ma ni monya na ho de amam no na na ma kirem June 2023 company bi baba friend Bodokan Holdings okoje finances so okoye de okoye o prospecting a yi wo gold our western region wo baby na okoje ye no be musia so odomase but the man apply na but the man no nipa bi ba ye de beguma ba ye de ba ye galamsey sa nipa na but the man no te sam ya dwambadu antoso mienu be de amam onka ho hwe ba ye galamsey na ama joy fm the Fred be 4 first state ba chi nipa kro concession ye ne dia concession no me babo dini no Bodokan no nipa ye be dia eye nana dua bonsu na oto aso Majib Rahman eye sa nipa kro ne lawyer ne ira so ka ho Julia ama agapa amani na chese Kofi ho menhye fie ho eti sabaya sa ade na pa joy fm fo ba paja ya ni ngwase ba ntintama minister pa ya na ode atudwa binin ba ya galamsey na nka ba de ade ama 2023 ba ya mu galamsey ada na dada won kan na ya mu bi su galamsey na ya kan wasam no ban kan bi sana won ya weda ewo fie ho na sa wo but the way ya pasa galamsey enu ntini da bia no ben hu se sa de na opaja ba ode anim guase oba one din na baba sacrifice na adwamba du antoso mi no na menti ntutuo ini mua ba kiusu so wo galamsey because but they have now na se bi o ya galamsey na won pa won to one am adantine asese ho hye binom propaganda ajombadu atutuo anka bia na ni maguase that's ase we makase maka bi Ghana ha no dan no Ghana for behu se ba ye great disservice to me ni ani no menka ne menka na meka kura nyame ne meka ebia bi ne beka ama